Yango bono mantam nimo na regional police command na wo hono chire enipa miensa ama yedwa court okra ama court okra bo wormo ka wonsusu se hinsemu wonchi e course wo SAMPA Jama North mensimu obono mantam no safoi ebenim ho bi enipa posifo ekochi omuyi womudi abeto dwa no Louis Kwame Entry, Adodo Nata friend Eric K, Yusuf Ahmed, +2, Adodo Nata friend +2, Womo Echiom, Ewo, SAMPA, November Bosumini da Toso and 9 afiwe mua, Enam womanfo, Asutrebia, Womo de ma posifo, womanso, Echo operation, a woman saso mumu, Chiche, Bono Regional Police Prosecutor. Any Adom News in Central for Train Comono, watch Rema, Chia Womo Kochi, Womanfwe, and Semonia Wodo, and a Womo Akabo Moa, Womo so Manfwe, a Humbe here, sa posifo etitom na womo echiom enipa miensa womo echiom yi womo ede womo akogina Sunyani District Court B November bosumi da toso enum womo de sumbo ahodo ebom ebini womo akawno waboma womo kodi nsemone womo se omanfo enyapade womo ewiade Presiding Judge Otena Semini so his worship Eric Danin washese womo form koto police station na womo ensan form mra November bosumi no da toso edu afiwe mu a enu amu so no bono regional police enso egusua nsem mu enhwehwemu na womo de ato womanfo enim se wona womo aka suspect womo betwa na safo nso womo achiom abeka ho se ne asumdue beba ho